2025 no so yewie 2025 emun semne ador so pa. May we not experience 2025 again, because 2025 no obiya nyane share 2025 yi obiya nyabi enye wabusuani bi ne bewu a na asem kese bi ato ensem na doso mimi nyame de emrepem na metimi aka the 2025 de nanso ni nyina mu no yede nyankrompon ase waya ade ebeda nase etore bia na ehwe the other side no nko a but de eye papa no eya na yenso ya kan ne aka kire ni se ye danase emre bi na doctor bi wa ben owosika owo ajapade owo ma waware kama na ope position bi ewo adwumam na osusu se ono na ewose ye de ma no enti saa eno no ye de ma na nko betu kwan pa ko abrochiri okwa abrochiri a obenya sika bebre sika de obenya bi pa de opebia obenya bebre enti na adwene ne se bra ma bre ni babia madri e wo se saa position ye de ma me eni amfa position na ama no enti ha papa ne pa eno ye na adwene se obekọ ne sofo ho na wakosu a kire no na okọ ne sofo ho no ana papa sofo busan se denti na eha no no se papa ma bre ma kwa no manya sa position we ane de akoma obi foforo we nka me kwa abrochira metimi aye nioma bebre okasa ya be 30 minutes ana papa sofo hwe nanima no se sa wawie ana papa sofo ma ne paper seje pen nie paper no Tronyoma, apart from the woka say ni nyame anboa nyame adua despite so abom paye nyina na aden e no ka chen se wo de tro wo de o se nyankopon anya de nyankopon anye say why fasting and so position we nyankopon fa ma okay no problem na mo de tro enwoma nso nyankopon aya ma wo tro ma me tro Japan na di paper e no sha ase me wo cast 5 me wo dine 5 me wo yire me wo ma 5 do mu pe bia sei ba kokra wi o ye doctor we aye say o ye lawyer we say o ye engineer we say kra me say me sika me wo e wo ma council mu say me wumpo a me ma obi a ho nkire no chese otro be wana wa no nya ntro wie yi chese nyoma nko a nyankopon aye a osusu se wanya wa abrabom otro ya afei eduru ba bi no abre ana se papa sofo ma bre mi nturo biem ana papa se gusu atro de wo bi atro ento ye na oche no se mi nturo biem ana se okay afei sa atro nioma na wo se nyankopon anya ama wo no otro ye ba ku mienu pe na papa sofo dane ni say enti compare the radia ya ma wo nyina ya wo tro ya wo so wa bre nka obetimi atro mo tu kakra na wan fa ma wo no enu nti na aka se nyankopon nya ade unim se nka wo koya ka wunya time ma wo ma no unim how many times a oyere ne wo ma ba be complain say adwuma na wo ye nanso unya bre ma o mo unim su a wumbesu unim bra mo bre unim timer etode bia no mo pe mo papa enso mu ni ho sa complain de bia we complain ma meka se kakra yankopon nim bo anhwe yanka be kono be ba na o ma na oyire afrifie minim se o pe oyire o pe o ma pa enu nti na yankopon amfa sa position we se be mo akwa abrochiri na kono eya de nyankopon ase menyi nyankopon boni aye o kan wie na afi doctor ni su
ɔda asɔfo ase kɔda nyankopɔn ase ɛsrɛ bɔnefakyɛ ɛna ɔkɔ fie ɔne ne yere bɔ mpaeɛ da ase na ɔmu didiiɛ na ɔmu da nyankopɔn ase sɛ onimdeɛ nti a wamfa saa position no na nka the way osi pɛ ne yere ɛpɛ ne mma yi asɛm paa no kɔkɔ aburokyire a ka saa gab no ne yere ne ne ma ɛbɛkɔ na ɔmu kɔ a ɛbɛyɛ den paa so mbɛba back because ɔmu papa ni hɔ ebusuasɛm yɛ ameken ɛyɛ wo because it was new month ane ɛwɔ sɛ ɛtɔre bi a wonya pen na wotwerɛ nneɛma nyankopɔn ayɛ ama wo na compare kakra bi a wo se wanya ama wo ntia obi a obɛn mi bi anim adeɛ baako a me ha me koraa ne sɛ bibi bɔne ato me ɛha me koraa sɛ bibi bɔne to me a memfa nya asɛm baako sɛ mepɛ bibi na manya a ɛha me baako masɔre ne ɛsɛ adeɛ wei a nyɛ ye ɛha me baako o wei deɛ nka na nka wo sɛ yɛsɛ na anyɛ anaa wei deɛ kɔyɛ ne foforɔ adeɛ baako ɛha me koraa ne disappointment obi disappoint me a meka baako mienu ɛha me biem ɛfiri sɛ ɔsoro gye nyankrompɔn enim die nti asaa deɛ na ama so yɛwɔ time bi wɔ hɔ a yɛpɛ biribi a ɛwɔ sɛ adenti ne nyankopɔn adenti na me nkoa me deɛ adenti na mayɛ sɛ nkoa deɛ me nkoa deɛ me nkoa me deɛ woyɛ ama obiara na adenti na wo nkasa adenti na mo nam fufuo nso wu a wo nkoa wo nso te hɔ obi anya car deɛ kye a wokonya accident menkai obiara yaw sɛ bi mpanyinfoɔ mo sɔre yɛ mo krai sɛ meba na me kɔn boase aba menkai obiara yaw me papa no ma no mu kan me nia no ma no mu kan ɔmo sɛ me kɔn boase aba na yatoa so nti am sure sɛ nka ye papa no ne nia no mu wu helicopter yi na wo mu onso anka bɛka sɛ me bompa sɛ metena helicopter mu sɛ watena convoy mu da ɛna who speed a ɛkɔ ɛne wanhwe a woyam mmoa nyinaa timi free a anka wani nje sɛ obɛyɛ president anaasɛ obɛyɛ minister deɛ a wotia ne sɛ ɛna mo dem oba na mo di speed hwim sɛ watena bi mu da ɛna ɛyɛ hwim a obi nka nkyerɛ wo sɛ onkwa because bibia timi si because ɛwɔ so ɔyɛ ne ntem na oduru ha na okɔ ha ne life motorcade otwi na daadaa no ho ɔsɛ mi nyanka mɛyɛ onim deɛ bra wɔ brɛ ɛyɛ de nyankopɔn ase ɛyɛ amenyi nyankopɔn boni ayɛ ɛyɛ na wo concentrate on the bad side dodo nti adeɛ baako a mempɛ ɛne negativity mempɛ koraa obi a mene ne bɛn na mene ne tiwa deɛ wɔka nyinaa yɛ negative you repel me don't come and give me those kind of excuses ɔman yɛ problem ne kete saa ne yɛde anyini o yɛde saa excuses na ne yɛde anyini nti ne yɛntimi nyɛ hwee no anke we anke se nka Ghana se o man Ghana anke se anke ahwedie no nke se ye wo banche anke de banche ne ye se anke be ti se ye wo asase pa ye wo god ye timber anke ye ni se ya sa enka sa yesu ma no but China ni Finland ni Russia ni USA ni Israel ni Dubai ni time a wugu so etwa jajo excuses no aye ho adwuma awie there's no excuse jina no pay 10 November o new month tie ha me de me 2026 mu dada me second month na me wum no me 2025 me wie in September enti me wo me 2026 wo ma adwene mu deɛ wɔsɛ me yɛ ma plan ya ma hyɛ aseɛ yɛ dada me ntwɛn 31st of December 2025 nko kubo nsɛm bia me ni saa time no
There was a planning, my planning is CA. Let's do it. Let's stop the excuses. Yang krumpon I ya sell mine drew baby. Now so still ya we japade ni akade betimi aye. Obi nkan che o se banch ni betimi di asesa ehyebre. Obi nkan che o se wa asase betimi di aduamo. Why na ni se Ghana ye we japade betimi di asesa ehyebre. Ye betimi aye. Now so ye nanka anke ye ni se ya. And anka we na ba ya. And anka ya anye ni se ya. Enti when sa ne de awie. There's no order. It is well. Happy new month. Oh, yeah! Come on! Nhyira 104.5 FM. Now, Maminka,